Abusua for mo bibia kwa baba Sujaman Skefi so ana Sujaman TV so bomode na subscribe to channel no like video no na share sede be ya onua bi nso nsa beka video ni bi ne nyina etimi edi abom. Yes, Nla Wednesday na yewo Nla Vag Wednesday nti yenhwe de yewo for Nla Vag Wednesday 9 yenhwe de yewo for Nla Vag Wednesday no yenhwe setup we transfer from Fortune Thursday transfer from Fortune Thursday to Vag Wednesday. Okay, yenhwe Thursday event number 769 so at 20 owe ya pe ena obeto 1265 12 ewa ha ena osevo 51 ewa machine owe ya pe na 51 no oyi ne ba winning live. Good. Owe pe obema 68 owe na obeto 16 following week na 16 no 68 no ajampo aba no abesevo 29 ewa machine. Good. Owe ya pe eno amaye 82 eno asevo 34 ewo machine. Into owe dia wasi yemfa event enkodi. Good. Ne yefa event yakodi a ubon se auto 6512 no 51 no dekosi machine no oyi ba ya no owe dia enyampomra free banker ejampo abade a yemfa nkotwa 8933 identi na edi kutwa 8933 ubon se na 89 dem no repeat abela ape 33 no to we $2 edem to be best 3 woman you be 513389 same time ubon se nanka was what 37 last week in quarter 37 so anka ubon se e best spread amount sanga 433 owi ananka 37 as a jump back but one fan addition ni gum owi a enkamomumla so nto betimi afa sanga 433 no so nto betimi atry sanga 433 so $2 ewo so. Good. Nti yanhwe current of Vag Wednesday na yanhwe current of Vag Wednesday no. Good. Nti wo hwe event number 112 a ubon se wato 20 no ewa ha owe ya pe na wato 6512 cross ewa ha ena osevo 51 ewa machine owe ya pe 51 no oyi na aba winning live into utimi 51 ba dia owe a ometo 68 owe a onfa 16 emesha ase owe dia 68 no onsa jump on mbra first box position. Good. Into utimi jump on ba dia owe ena ode 29 call machine 68 first box no the 29 call machine owe there 82 last box position na or the 34 and so echo enti wabebo we position asevo ena wabebo we position asevo into ye twemu ni betene ye pe event we wa amosutu a obebo e figure ewo so event we ebeko biem na wa mo 2 figures so a e figure de obebo ewo so. Good. Yenhwe de dey kan ho dia break it through yenhwe we eno so a transfer from Monday special to Vag Wednesday. The Monday special event number 478 so ato sanga 312 we are 50 we are no beto 40 no aserve 2830 our machine we are no beto 36 no aserve 55 our machine we are 54 no aserve 67 our machine we no beto 8282 we there or no so say yemfa event enkodi na ha say me pese e peke 2888 no bon say sa 28 no no order mu ha so and obetan ne into one turn back 28 yemfa nkotwa 88 ewo so timi sra opa me event na no 2888 no ewo hon so etwa. Good. Na we no so ne current no say na wahehye no ewa ha say no wahehye no wa ha tibon so ato
single 3 ɛwɔ ha kama. Owie a pɛ na ɔbɛto 50 ɛbɛhyɛ 12 no ase. Good. Owie a na ɔbɛma 40 na asɛwo 28 30 ɛwɔ machine. Good. Owie deɛ a na ɔmɛto 36 36 first box position. 36 first box position. Na no nso asɛwo double 5 ɛwɔ fourth box position ɛwɔ hɔ. Owie a na ɔbɛto 54 second box position. 54 second box position. No asɛwo 67 nso ɛwɔ machine. Owie a pɛ ɛna ɔbɛto 82 no. 82. Good. Nti ɔno nso yɛwie deɛ a ɛne yɛmfa event yi nkɔdi. Nti event no mmienu deɛ wei ɛne wei no. Wei bɛkɔ biem. Nti yɛnya ne sɛ deɛ na yɛ assurance sɛ wɔnya bi ato bottom. Yes. Wɔnya bibi ato bottom. Ama ɛbɔ nkae sɛ wopɛ sɛ wotwa ne Nla game mfa baabi aso bɛba so gyama hɔ. Ne yɛtwa games nyinaa de ama kama. Yes, bla so gyama hɔ ne yɛtwa games nyinaa mfa ma kama. Yes. Mɛkyɛw anɔpa game ɛne awia game mema 25% commission, and anwummerɛ game from Monday special to aseda no so mema 30% commission. Nti bla alpha games nyinaa 25% commission bla betwa ama. Good. Tibla fi na yɛnya adwuma. Ɛna mebɔ nkae biem sɛ mo pɛ Olaki machine ne bi ɛde ayɛ adwuma no. Olaki machine ɛna Randy machine so ɛwɔ hɔ. Yes, mo pɛ wi nyinaa no. Ebi available a o request ya within days no and 2 week kra on sabeka. Yes, ebi available. We anya afi na ya request mo de aba. Nti no answer ya take your documents near the adwuma de ama kama. Yes. Bejibi na so fa ya adwuma nya mfaso bochu ewo. Na menka ho omen kwatenten ho de wo. Na saying na ye kan game ne boma ye benya for the final list no. Yes. 2 events in the Kamboma saying about benya. Na ya be ye best 5 ewo so. Ye best 5 near ye best 3. Near ye 2 dalet. Near ye free banker ebeko for 89 free banker. Nra ye 41 free banker eto the connected about 74 my. Yes. Nra there no. The 41 free banker one the co 1 to 90 munya bidi. 41 no. About the connected 74 my ewo kama. Yes. Nti ana there no so same ena ye wono. Ti twabi nedi bi. Yes. Nyamenka bye bye.